Me me nto no fo sɛ ɔnte ne ho. But ɛbɛyɛ den so ama no sɛ ɔbɛkɔ gyina hɔ sɛ ɔyɛ campaign ama NPP. Yɛwɔ players bebree hɔ full team a ɛnha team no, ɛnha adwene. Bɛwɔ player baako bi a full team pɛ bɛ na team no aba fam. Ɔno na ɛyɛ Kennedy Agyapong. Ken a mo sɛ mo mpɛ no, ɛnɛ ɔkɔ NDC mu a, Ken ɔyɛ star, ɔbɛyɛ star ama Ɔbɛtwe NDC. nkurɔfoɔ afiri NPP akɔ NDC. About 95%. Wow, ɛnɛ Ken te ne ho a, mo ne amanfoɔ a wɔn bɔ mpa sɛ Ken te ne ho. A lot of people. Ebi mu wɔ NDC mu, ebi mu wɔ NPP mu, ebi mu wɔ CPP mu. Yɛwɔ Ghana mpanimfoɔ bebree, asɔfoɔ mpanimfoɔ wɔ kurom a wɔn pɛ sɛ Ken te ne ho na wɔn bɛboa no. Because nsɛm no a wɔn keka yɛ no, sometimes mi kura mi bie phone kura ne bi tie bi a na mi wura aho kura ama Hey, papa no. wow. Oh, serious. Wɔn nsɛm a ɔkeka yɛ no, sebi sebi sebi, yɛn kasa saa. The whole your party member, oh, come on, mpanimfoɔ mo atena ase ama ansa nneɛma fɔ ɔmo ase te sɛ si afei na mo sɛ mo pɛ nkambom. Nkabom, yeah. NPP foɔ, ɔmo mpɛ tumi. Sɛ party a ɔpɛ tumi no, wohu a wotumi ho. NPP foɔ mpɛ tumi? No, ɔmo nyɛ ready. Na adi sɛ nti na ɔkasa? Ah. Ɔmo nyɛ ready? Dabi, dabi, Ɔmo yɛ dabi, ready dabi. ti na ɔmo de Dr Mahmood Bawumia aba no. Dabi, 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 dabi. Oh, saa mo. Ɔmo mpɛ tumi. Adi nti na ɔkasa? Oh, sɛ NPP pɛ tumi a, anka nea ɔmo yɛ yi anka ɔmo nyɛ. Mmerɛ bi atwam na ɔmo ba adeɛ Ebi sɛ yɛ, ebi yɛ 700, ebi yɛ 800, ebi but yɛ yɛte so no sɛ yɛni agye. Yes, yɛte so, yɛ ni agye. Na ɛdɛ na wokoko de yɛte so deɛ ɔwɔ adwa sɛdeɛ wo deɛ no efi obi ma no so na ɛba ha a yɛate so saa na ɔso deɛ no akɔ hɔ no, ɔno nso wate so kyɛ sɛ wate ɔmo nso ama wɔn ani agye deɛ a koko yɛte so ɛma wɔn bo nfu so ɛma wɔn ani gye. Ɛdɛfo mama akɔ abamfamra Adepa TV ɛso. Midi no ɛde sɔdi. Ɛnɛ yaba abɔnten sɛdeɛ meka mesi baabi a wowɔ bi a wofrɛ yɛn a yɛbɛto akyew. Na ɛnɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛfa ɛyɛ Kennedy Akɔmprɛko Agyapong lose a papa wei elose yɛ. Yɛnya no nteteyɛ, nkurɔfoɔ keka sɛ wate ne ho na base, the base, the base bi ɛtete so. Aane, ɛnɛ nso yɛbɛpie mu ɛwɔ Bronzeley Boutique, the owner a yɛfrɛ no Mr T. Monim sɛ ɔno nso ɛba ne politics a wɔde mu atenten yie paa, nti ɔno nso yɛaba ha a yɛbɛgye n'adwenkyerɛ. Na monim sɛ ɛyɛ dwumakuo yi ɛna ɛsɔm asɛn ma mede dwumadie wei nyinaa brɛ wo, nti ma metwa me ho no mamfa m'aboafoɔ nkratoɔ mmra ne ɛmfa nkɔmmɔ twitwe no nyinaa ɛnhyehyɛ so ɛnkɔ baabi a yɛba. Abusuafo, ɛmo akɔ ababa GQ Travel Hotel, Saarbrücken, Germany. Global flight from Ghana, China, Dubai. Explore the world with us. Run and fly to Ghana. Yɛbɛma wo train from baabi a wobi a wɔ Germany. Abrɛ ɔhaw ne atete bio. Now de akɔfa wo plane. Wodu Kotoka International Airport, so yɛbɛtumi apick wo wɔ airport to your destination. And mo a mopɛ sɛ mokɔ holidays so, ebi a na moyɛ mo project mu nya baabi a mobɛtena anaasɛ mo project wie so, yɛbɛtumi ama mo Divine Space, yɛbɛtumi ama mo GQ Luxury Hills Hotel ɛwɔ Ekuropɔn Ekuapem. Aha, we make travel also stress free. Travel management, expert in traveling. GQ Travel Hotels. Call us +49 17996 4242 +49 1521 485 2424. Check us on our website gqtravel-hotels.com. GQ, stay connected. Medafo, meda ase. Sɛdeɛ mekae no, ɛnnɛ Mr T ɛwɔ fie ha deɛ na nkɔmmɔ naa na yɛbɛ abɛdi no. Na apart from sɛ yɛ papa Kennedy Akɔmprɛko Agyapong yɛte sɛ watete ne ho no, yɛte sɛ ɛyɛ kookoo yɛatete so na nea nkurɔfoɔ ɛkeka paa sɛ ei, adɛn ne yɛate so na adɛn ne ɛno so, yɛbɛdi ho nkɔmmɔ kakra. Mr T, akɔ aba. Yɛ nua. Yɛmfa mbɔ mɛ. Yɛ ba na hɔ te sɛ? Nyame adom, na nso ɛ? Adom o, ne mo pa wɔ. Meda ase, meda ase paa. Na ɛnɛ ah, yɛnhwɛ Kennedy Akɔmprɛko Agyapong. Menim sɛ woatete yɛ keka sɛ the base, the base, the base. Yɛsɛ woka the base a na yɛagye so sɛ Ghana first. Na the base, the base, wosusu sɛ Kennedy Akɔmprɛko Agyapong ɔdɔ yɛate sɛ ɔno ankasa ba abɔnten sɛ ɔntee ne ho na wɔte ne ho a ɛbɛboa no anaa? Ɛɛ, me words no koraa na ɛyɛ me dɛ. The the base. Base. Wɔn yɛ wɔ ɔsi ɛɛ the base ne yɛagye so sɛ Ghana first. Ghana first. Oh, okay. Wɔn sɛ yɛwɔ ɛyɛ terms bi a ɛba kurom a obiara pɛ sɛ ɔde to n'ano. The base no, mmɔfra, sukuufoɔ mmɔfra koraa ɛbɛ start aka the base. Ne sɛ yɛ simple. Ɛyɛ simple word. Wɔn akɔyɛ sɛ yɛwɔ ɛyɛ ntwerɛ bi de bɔɔl kaa ho a ɛyɛ easy sɛ kurom hɔ nyinaa obiara obiara bɛ ho because ntwerɛ no adeɛ na ɛba no ɛyɛ easy sɛ obiara bɛtumi abɔ, akɔkora koraa bɛtumi abɔ din no, mbɔfra koraa bɛtumi abɔ din no, the base. Nti mo sɛ kaa no twam ɛsɛ ɛdi base na ɛtwa mu no wɔ ho. Nti yɛwɔ word bi wɔ hɔ a obi de to ne ho so a ade no ɛ ɛ ɛ ɛkyɛ sɛ ɛka ɛtrɛne ntɛm wɔ ho but nice Ken ɔyɛ nice to me na ɛm sɛ NPP foɔ ɔmo yɛ ayɛ mistake. Ɛdɛn nti na wosusu sɛ NPP foɔ ɛyɛ ayɛ mistake? Ɛɛ sebi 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 sanko bi bɛyɛ ɛɛ Ken bɔnne a anka nyɛ NPP foɔ. Oh. Anka sɛ different party bi ɛna anka sɛ wɔn yɛ Ken biribi saa na anka NPP foɔ afight ama Ken. Okay. Ɛdɛn nti na wosusu sɛ ebi a NPP foɔ ayɛ Ken bɔne ada wɔn yɛ ne dɛn? Oh. Sɛ ɛyɛ aba na wɔn kɔto yɛ ɛna wɔlusu. Ɛm sɛ mmerɛ bi ɛɛ Afiasoa. Yeah, Afiasoa Snega. Ɔkasa tia yɛ former ɔman panyin ɛyɛ Akufo-Addo. Akufo-Addo yeah. Style a Afia ɛkasa yɛ no ɛyɛ a yɛ former president Akufo-Addo. Ɛm sɛ Ken ɛbɛgyina hɔ ɛfight ma pa party no because Ken no NPP pa party no ɛm sɛ ɔno no ɔdɔ party no koraa sɛ ne yere ne ne mma wɔ fie. Yɛ saa na mɛho no. Ɔdɔ party no koraa sɛ ne yere ne ne mma koraa wɔ fie party no saa na mɛho Ken. Because Ken yɛ obi a wokasa tia NPP party a wɔnhwɛ yi koraa no nea ɔde bɛyɛ ɔno wankasa no wonte aseɛ. Ɛna the whole NPP party no nso Ken na yi n'ani ato hɔ sɛ wontumi mbɛka party no wayɛ ne ho ɔsebɔ ɛwɔ party no mu. Ɔfight ma party no sɛ wofiri outside na ɔba ɔba abɛkasa atia party no da this man can fight you. Ɛna wayɛ na wanya atamfoɔ. Na atamfoɔ no nso fi fa wɔn fi party no mu ɔno na ɛyɛ me yam ano no. Anka ɛsɛ atamfoɔ no fi outside no mu. Na ɛmra na ɔmo nka mo mo nka mo na ɔmo fight nipa na ɔba abɛ wura party mu ɔba abɛ destroy wɔn no. Na sɛ si a party no mu mu no ɛna ɔsebɔ na ɔwɔ mu ɔno mo fight ma pa party no mu no sɛ si a ɔmo pa mo saa ɔsebɔ no ɔmo pa mo ɛɛ ɛmaa no ɛwɔ party no mu. Na na nka wosusu sɛ deɛ na NPP amanyɔkuo no ɔmo nyɛ ma Ken ansa wɔn ho sɛ bi a ɔmo nso dɔ no. Ɛɛ wɔn sɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a wɔn sɔre tia papa no a wɔn yɛ no wɔn gu n'anim ase ɛnɛ social media mmɔfra nketenkete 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 koraa kuta phones wɔn papa panimu sɛ wabɔ ne bra a wayɛ bi sɛ ɔnyɛ bi koraa mmiri bi koraa Ɔman FM ɔde to ama ɛyɛ ɛɛ ɛɛ party no. Ɛɛ na ɛhɔ ara. Ɛna mo nyinaa mo si Boring Point wɔn nyinaa sɔrɔ Boring Point anɔpɛ bi a ɔhɔ na wɔn nyinaa mo kɔ including wɔn all the party members obi enu a ɔwɔ radio station koraa ɔde party ma ɛɛ party no wɔn soro sɛ ɔde radio koraa ma party no de yɛ biribi a radio no bɛ gu but this man sacrifice himself ɛna ɔde ne radio station the TV station ɛde maa mo ɛna mo de yɛ party ɛna ɔfight yɛ na na abi sɛ nka nyɛ kɛn na anka how sɛ ɛɛ ɛɛ yɛ president ɔte sɛ so ɔbɛkɔ one term kɛn na fight yɛ to me no kɛn na maa papa wei ti mi kɔ one term 'cause nneɛma a ɔde ba a sɛbi obiara de ba outside no ɛbɛtie no na ɛyɛ rɛm wɔn ebi ni sɛ ɔse papa yi ɛɛ guinea fowl na abɛte ne wɔ kurom ha sɛ ɔ guinea fowl yɛbɛhwɛ a yɛsi dɛbɛn ɛɛ wayomɛ na abɛte ne wayomɛ yɛhwɛ a na wɔde wei aba yɛsi ne nua Ibrahim ɔyi nneɛma ɔnyɛ duty na ɔde aba kyɛ sɛ nneɛma thank you nti obubu NDC foɔ prɛ wɔn ɛna mmaa MP NDC kɔɔ one term nti akyire yi a yɛbɛhu sɛ no NPP aba dɛbɛ na ɛsɛ NPP yɛ a nneɛma a moka fa NDC ho yi sɛ bi ebehu sɛ yɛ anokware mo baa yɛ mo no yɛ nneɛma mo bɛyɛ tu kaa ɛna papa yi bɛka kyerɛ mo sɛ ɛkere de bɛka kyerɛ NPP foɔ sɛ hey ɛnyɛ sɛ na ɛka kyerɛ Ghanafoɔ yɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ sei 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 na ɛpɛ sɛ ɛbɛyɛ ma mo ɛyɛ dɛn na sisi a yɛadane nneɛma ɛde kyerɛ pa ɛɛ partyfoɔ mba mo si hey ɔkasa dodo. Baba. Okay, yɛtie o. Mo sɛ ɔkasa dodo. Mhm. But time no ɔkasa de gesi NDC fo deɛ na ɔnkasa dodo. Ɔnkasa dodo, okay. But yɛn yɛn yɛ nea ɛnyɛ a meme ka kyerɛ mo no ka sɛ meme kasa dodo. Ɛna mo de fa papa wei ho tan. Na me obi asɛm koraa nyɛ me ya ɛwɔ NPP mu sɛ Saa guy no ɛsɛ wɔn frɛ no aborɔnyɛ. Aborɔnyɛ yeah aborɔnyɛ. Oh wanyɛ adeɛ. Ah adɛn nti na wosusu sɛ aborɔnyɛ anyɛ ade? Kɔ social media. Okay. Yɛ wɔn NPP fo bebree wɔn ɛɛ eh, eh, party no mu but look how this guy wadware papa yi waka asɛm nea anim nea ɛwɔ mu nyinaa de tia papa yi. Mekae sɛ wo aborɔnyɛ papa nyɛ adwuma wo koraa ne radio station ɛma wode yɛ aborɔnyɛ. Woba Ɔman FM anɔpa ame anwummere ɔhɔ na mo nyinaa mo yɛ mo nea mobɛyɛ ɛna mode nya power. Na sɛ sɛbio kodwa bɛtɔ koraa na sɛbia mo pere koraa sei ɛna ɛsɛ wode dware Waa wo party member. Obi a ɔno abɔ ne brɛ o. Na ɛno no oh. nsusu sɛ ebi a mpanimfoɔ NPP mpanimfoɔ na ɛsɛ sɛ ɛba mu na ɔfrɛ aborɔnyɛ anaa wɔfrɛ wɔn a sɛbe wɔn mu di Kennedy atɛm no because moyɛ dɛn a Kennedy ɔmfiri NPP amanyɔkuo no ɔda so wɔ mu 2028 nso mopɛ tumi nti wohwɛ nneɛma a ɛrekɔ so atake na wɔn atake wɔn no wosusu sɛ bɛkɔ atia wɔn 2028 ana. NPP foɔ ɔmo mpɛ tumi. Ɔmo mpɛ. Dabi. Oh, ɔmo pɛ o. Dabi dabi dabi. Adɛn nti na aka sɛ ɔmo adɛ Dr. Mahmood Bawumia ɔmo de na bɛn Wɔn de reason ti a ɔmo yɛ nea ɔmo yɛ no. Sɛ party a ɔpɛ tumi no, wohu a wotumi hu. NPP foɔ mpɛ tumi. No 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 no. Ɔmo nyɛ ready. Oh, adɛn nti na aka saa? Ah. Ɔmo nyɛ ready. Dabi dabi dabi. Ɔmo yɛ ready ti na ɔmo de Dr. Mahmood Bawumia aba no. Dabi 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 dabi. Oh. Saa mmom. Ɔmo mpɛ tumi. Adɛn nti na woka saa? Oh, sɛ NPP pɛ tumi a, anka nea ɔmo yɛ yi, anka ɔmo nyɛ. Alan, ɔne ne yere ne ne mma koraa, ɔmo anto aba ama NPP a, ɔmo ahyɛ ɔto. Saa na mo yɛ na Alan, Alan cars efiri mu. Mo nim nipa a Alan de firi mu. Na mo nim sɛ Kennedy deɛ, ɔyɛ hard koraa sen Alan. Yeah. Oh yeah. Sure. The whole NPP mu party ne nyinaa Ken ɛyɛ popular sɛ obiara. Ampa. Ken kasa amanfoɔ tie ɛsen mu nyinaa wɔ NPP mu. Yeah. Serious I'm telling you. Ampa. Youth nyinaa mo pa ɛnɛ Alan ɛmba ha se na Ken ba na mo hwɛ nea ɔbɛkye crowd. Oh Ken bɛkye crowd. Thank you. Nti mo sɛ Ken no ɔyɛ star ɛma Ghana. Nti anka ɛni kwasɛm ne ne di agorɔ. The second Lawrence a yɛwɔ wɔ Ghana ha na yɛ Ken Agyapong. Wow. Obi apɛ n'asɛm. Ebia wo no na wompɛ n'asɛm. But a lot of people love the man. Wɔn. Nti sɛ na wɔn dware papa na wɔn yɛ no no. In fact, ɛbɛyɛ den ama wɔn sɛ wɔn bɛka sɛ Ken ne nsa mbrɛ bio. Abusuafo, ɛma akɔ a wɔba GK Travel Hotel, Saarbrücken, Germany. Global flight from Ghana, China, Dubai. Explore the world with us. Run and fly to Ghana, yɛbɛma wo train from baabi a wɔ biara wɔ Germany abrɛ ɔhaw ne ateetee bio no na wode akɔfa wo plane. Wodu Kotoka International Airport nso yɛbɛtumi apeke wo wɔ airport to your destination. And mo a mopɛ sɛ mokɔ holidays nso ebia na moyɛ mo project monnya baabi a mobɛtra anaasɛ mo project nwie nso yɛbɛtumi ama mo Divine Space, yɛbɛtumi ama mo GQ Luxus Hills Hotel ɛwɔ Akuropɔn Akuapem. Aha we make travel also stress free. Travel management expert in traveling. GQ Travel Hotels. Call us plus 49 17996 4242 plus 49 1521 485 2424. Check us on our website gqtravel-hotels.com. GQ, stay connected. Abusua yɛda ase sɛ wogu so a wotie yɛn ɛnɛ yɛ nkɔmmɔtwetwe no na yɛyɛ gu so no na dadi yɛnhwɛ na wo kasa mu no wopa kyerɛ sɛ aborɔnyɛ ne su ne ne ban a ɔda n'adi ɛfa NPP amanyɔkuo no ne titiriw ɛne ɛyɛ yɛwura Honourable Kennedy Agyapong ɛbɛboa wɔn ama 2028 wɔn atumi anya tumi anaa? Na nipa 5 ɛna wɔn kɔ akansie. Ɛyɛ dɛ na Ken nko ara na mo nyinaa mo tu mo ani asi ne so. Ɔna sɛ party mpanimfoɔ nyinaa wɔn bisa wɔn ho sɛ ɛbaa ne sɛn ɛna Ken nko ara na mo tu mo ani asi ne so. Nipa 5 ɛna mo kɔ akansie mo kɔ pɛ mo kɔ pere tumi. Wɔn sɛbio obiara nkɔka nea ɛbɛboa a ɔbɛnya amanfoɔ bɛtu ama no. Bɛyɛ sɛ deɛ obi sɔ TV a ɔkɔtena TV anim a ɔnka asɛm a NPP ɛde mo bɛba power o na ɔkɔkasa tia obi te sɛ Ken. Sisi a no moyi nipa a mofrɛ bara awie a ɔba abɛ stande. Sisi a mobɛyɛ dɛn na nkabom bɛba? Nkabom a nkurɔfoɔ bɛto ama mo. Ɛbɛto ama mo. Na mo mpanimfoɔ no a mowɔ party no mu, tam a ebinom kasa tia ebinom no, asɛm bɛn na mokaeɛ? ɛka about those people? Mo yɛ mpanimfoɔ o, a yɛse sɛbio sɛ mpanimfoɔ bi na ebu bɛ sɛ sɛbio sɛ yɛ yɛka ɛnankawefoɔ a sɛbio na ɔtena hɔ a nanka, thank you, ɔka ho bi. Mpanimfoɔ wɔ akuo no mu, mpanimfoɔ wɔ party no mu, nti what is nice sɛ nka obi ka biribi tia ɔpanin bi a, nka mobɛtwe n'aso, mobɛfrɛ no sɛ a asɛm a woka tia asɛm ase wanka ne yie, nti yɛatwe w'asan anaa kɔpa ne kyɛw. Moatena ase ɛna moakeka nea moakeka wie. Mobile phone so deɛ, adeɛ ba so a wopepa a ɛnyɛ yie wɔ ho. Sisi a atwerɛ ne baabi a ɛna wosɔ phone a ɛyɛ wɔ a moyɛ no nyinaa egu so. Sɛ ne ba kɔ school na ebi a ohun saa ɛyaw no koraa mpo a, wɔyɛ dwen sɛ how this man will feel. Ɛya adeɛ a yɛde yɛ wɔ ɛnyɛ wo dɛ no, ɛmfa nyɛ wo nua wɔ ho. Asɛm bi wɔ a woka kyerɛ obi a wotwitwi wohohoro a ɛnyɛ yie, wotwitwi anim a ɛmpepa. Adeɛ nti na wɔyɛ wɔn ho saa. Sɛsi a no mo so wopɛ power, woyɛ sure sɛ mobɛnya power, ɛbɛyɛ den ama wɔn. Nti ɛnyɛ sese no 2028 sɛ nduru yɛ, wonsusu sɛ saa bere yɛ bere a ɛsɛ sɛ NPP foɔ mpanimfoɔ no frɛ ɛyɛ yɛwura Honourable Kennedy Agyapong ɛne Dr Mahmood Bawumia na ɔsiesie ɛne n'akyidifoɔ na obiara wɔn ne wɔn nkasa na ebi a 2028 ebetumi aboa wɔn na wɔn agye? Wɔ ho yɛwɔ adeɛ bi a ɛka wɔ ataadeɛ mu a wode wiase nneɛma koraa gu mu ɛhohoro a ɛnkɔ, ɛne adeɛ bi wɔ ɛgu wɔ ataadeɛ mu a wode nsuo kɛkɛ koraa gu so hohoro a na ɛkɔ. Nsɛm a woka kyerɛ obi a ɛɛden paa akɔyɛ sɛ ebi a oyere a ɔne no wɔ fie na wato word bi ama wo sɛ a sɛbio onim Wonyɛ bɛrima. Wonyɛ bɛrima anaa wonnim sɛ sɛ na yɛka mmarima a woka ho. Wonka ho bi. Saa bɛrima no ɛne te bi ɔbɛda wo ho wɔ mpa so a na ɔkae bɛn sɛ na wadwo. Nti asɛm na wɔn ka kyerɛ papa no, in fact ne mma kora mpo, sɛ ne papa no kora kɔ back to NPP a, ne mma kora mpo wɔn bɛdi wɔn papa ho yaw because nsɛm no a wɔn keka yɛ no, sometimes mi kora mi bie phone kora ne bi tie bi a na mi wura aho kora ama papa no. Oh, serious, wɔn nsɛm a ɔkeka yɛ no, sebi sebi sebi, yɛn kasa saa, the whole your party member. Oh, come on, mpanimfoɔ wɔn atena ase ama ansa nneɛma pɔ wɔn ase te sɛ si afei na mo sɛ mo pɛ nkambom. Nkabom, yeah. Wɔn Bible no kan biribi sɛ sɛbio obi nantwie billions ɛkɔ didie, baako pɛ ɛyere ayɛ no, in fact ɔkɔhwehwɛɛ no ohun no, ne ne gye yɛ koraa sɛ billions no mo. Ɛyɛ big word ba bebree wɔn mo nte aseɛ. Ɔsɛ ne nantwie 1,000 ɛkɔ didie, wɔn baako pɛ a ɔyere a yɛkɔ hu no, ne ne gye yɛ koraa sɛ billions ne nyinaa. Ba bebree hɔ a saa word no wɔn nte aseɛ. Yɛ onipa bi wɔ hɔ a sebi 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 ɔne ofie na ɔwɔ obi family mu koraa, you are proud sɛ anka ɔnya saa nipa na anka ɔpɛ wɔ hɔ. Saa na adeɛ no akɔyɛ. Nti me nea mɛka akyerɛ wɔn ne sɛ wɔn a wɔn keka nsɛm no ɛte a Ken no, saa nkurɔfoɔ no ansa nkɔ Ken ne fie. Sɛ Ken no bɛkye ɛbɛgye wɔn ato mu deɛ a, there's no problem. Na obi nkɔyɛ obi ɛma obi nkɔ nkɔpa kyɛw ma no. Yes. Nti wosusu sɛ NPP amanyɔkuo nkabom bɛtumi aba mu? Oh, nkabom deɛ ɛbɛba ama wɔn a wɔn dɔ wɔn party no. Nkabom ɛbɛba ama wɔn a wɔn dɔ wɔn party no because sɛ wodɔ party a anaa wodɔ o party a, nsɛm bi wɔ hɔ nkeka. Ba yɛ wosusu sɛ Kennedy Akompreko Agyapong ɛnɛ yi yɛ papa ɛte ne ho a, ɛbɛboa no anaa ɛmmoa no? Oh, wɔn sɛ sɛbi party no efi baabi ansa na ebi na ebedu baabi ebedu yɛn no, na efi baabi ansa ebedu baabi ebedu yɛn no, yɛwɔ bi wɔ hɔ a yɛwɔ player bi wɔ hɔ a efiw team mu a ɛɛden ma wo team no. Me ndaadaa wo. Yɛwɔ players bebree hɔ full team a ɛnha team no, ɛnha adwene. Bɛwɔ player baako bi a full team pɛ bɛ na team no aba fam. Ɔno na ɛyɛ Kennedy Agyapong. Nti wo deɛ wo ne ne bɛyɛ adwene sɛ ɔnte ne ho, ɔno deɛ ɔma abɔnten sɛ wate ne ho. Oh, me deɛ me. N'akyidifoɔ na ɛka, ba ɔte ne ho a ɛbɛboa no. Me me nto ne fo sɛ ɔnte ne ho. But ɛbɛyɛ den nso ama no sɛ ɔbɛkɔ gyina hɔ sɛ ɔyɛ campaign ama NPP. Ɛna ɔte ne ho nso a sɛ ɔnya wo. Oh, who not? Who knows? Boys na wɔn di n'akyi no, sɛ wɔn da so wɔ hɔ. But menyɛ sure sɛ ɔmo nkoa no bɛtumi. Wonim sɛ sɛbi o, ebi a wo ne wo de w'adwene bu. Baabi a tam no so a, ɛna ɔbɛhu sɛ ei, saa na Ɔwɔ dɔm. Ɔwɔ dɔm. Ken ɔwɔ dɔm. Youth no pɛ no. Oh, grassroots foɔ no, ɔmo pɛ Ken. Me ndada o. Because ɛnɛ, wohwɛ obi te sɛ Shatta Wale. Wɔn youth akuta no ɛwɔ kurom ha. Ɔwɔ dɔm paa. Ɔwɔ ɔyɛ popular. But before no, meka kyerɛ mo sɛ before na sɛbi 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 ɛsɛ ɔmbu adeɛ. Onim kasa. Sɛ na amanfoɔ ka no, yɛsɛ onim kasa ɛna ɔmbu adeɛ. Ɛsɛ bi. Ɛnti na amanfoɔ ɛngye ne ntom. But ɛnɛ no, ɔno ɛyɛ the best ɛwɔ Ghana ha. So as I'm telling you. Nti forget system na yɛwɔ mu no. Saa tete life no etwam. Tete no na sɛ bio yɛsɛ ɛ ɛ ɔpɛni kasa a abɔfra ɛntumi nka bi. But ɛnɛ abɔfra ɔpɛni ka abɔfra so bɛka. Saa tam no etwam. Oh. Ba ɛnɛ ansa na no afutuo bɛ na ade bɛma NPP amanyɔkuo no, ɛkwan a wɔn bɛfa so a ɛbɛma NPP amanyɔkuo no bɛfa ne ntoma pɛɛ so a yɛnhwɛ ɛhɔ no nso. Wokɔto sɛ oyɔnko abɔdwe sɛ hyia na wo so asa nsuo asɛ wo deɛ ho. Sɛsi a NDC foɔ ɛyɛ wɔn dɛ sɛ biribi saa ɛrekɔ so ɛwɔ NPP mu. Wɔn ba ɛsɛ wɔn so they should take it sɛ wɔn nso nkɔyɛ saa mistake no. Sɛ wobɛka sɛ me me dɔ bɛ nie a medɔ no. Efie kura wota yɛ saa ofie bɔ. Asɛ fada sɛ wei na ɛyɛ me dɔba, papa maame wota yɛ saa ofie na ɛbɛbɔ. Ebia saa nipa no a wosɛ mo mpɛ no no, ɔno kora na Nyame hyira ɛwɔ ne so. Ɔno na ɔyɛ gift ɛma bɔ ɛ ɛ family no. Mo yi ne ma sɛ ɔno mo na sɛ bio wompɛ no. Wɔn a wopɛ wɔn no le aso bɛ na wɔn aba bɛyɛ sankwas. Na nea wompɛ no no mo na ɔno wakɔyɛ star. Ɛwɔ Bible mu. Nipa a wɔkɔtɔn no no later no ɔno na ɛbɛyɛ star. Saa na abrabɔ no teɛ. Ken a mo se mo mpɛ no no, ɛnɛ ɔkɔ NDC mu a, Ken ɔyɛ star, ɔbɛyɛ star ama NDC. Ɔbɛtwe nkurɔfoɔ afiri NPP akɔ NDC. About 95%. Wow, ɛnɛ Ken te ne ho a, mo ne amanfoɔ a wɔn bɔ mpae sɛ Ken te ne ho. A lot of people. Ebi mu wɔ NDC mu, ebi mu wɔ NPP mu, ebi mu wɔ CPP mu. Yɛwɔ Ghana mpanimfoɔ mpanimfoɔ bebree, asɔfoɔ mpanimfoɔ wɔ kurom a wɔpɛ sɛ Ken te ne ho na wɔn bɛboa no. Because wɔn ahu sɛ NPP NDC no, wɔn di Ghana hwambɔ. Scratch you scratch my back, I scratch your back. That is the NDC NPP. Wɔn yɛ cartel, wɔn yɛ adamfofoɔ. They are friends. NDC ntumi nkyi NPP ne ntum. NPP ne ntumi nkyi NDC ne ntum. Cause they are cartel. Kɔ coffee shop na kɔhwɛ. Ɔhɔ na wɔn nyinaa wɔn tete, wɔn te wɔn bɔ wɔn nkɔmɔ. They are friends. They are like footballers. Wɔn du park so a ɛna wɔn yɛ enemy. Atamfo yɛ, but wɔn ka wɔn wie a. Wɔn bɔ bɔɔl ne wie pɛ, they are come one. Saa na NDC NPP teɛ. They are friends. Nti obi ntumi nkyi obi ntum. Obi a ɔbɛn sɛ yɛakyi n'atum na yɛ sɛ oni adamfo ɛwɔ ada saa party no mu. Wɔn wɔ adamfo wɔ NDC mu a yɛntumi nkyi wɔn tum. Saa na NDC no nso wɔ adamfo wɔ NPP mu a NPP foɔ ntumi nkyi ne ntum. They are cartel. Nti omi asɛm a mo kan deɛ mɛkyi NPP foɔ mesi bra pɛ adwuma na yɛ na forget to politicians. Pɛ adwuma yɛ na forget politicians sɛdeɛ Mr. T yɛ ka no. Ba yɛnhwɛ ɛnɛ yi kookoo yɛda sɔre yɛ a. Ɛɛ yɛte kookoo so ɛkɔ bɛyɛ 2 weeks to 3 weeks mu nie. Ɛɛ yɛ President John Dramani Mahama ate kookoo so na ɛne kookoo a wɔte so nkurɔfoɔ kasa twe ne sra ne abasa. Adɛn nti na wate kookoo so? Adɛn nti na wate kookoo so? Kookoo a wate no, wosusu sɛ ɛyɛ anaa ɛnyɛ? Oh, Ghana ha no hɔ. Sɛbi sɛbi, yɛwɔ problem. Hey, adɛn nti na yɛwɔ problem da? Problem yɛwɔ ne sɛ Ghana ha nipa sɛn ɛna ɛdi chocolate. Nipa sɛn ɛna ɛtumi num Milo ɛde ɛwɔ Ghana ha. Kokoo no yɛde kɔ obi man so. Yeah. Yɛn yɛntumi nyɛ hwee ho hwee. Nti baabi a wode kɔ no na ɔsɛ wate so a dɛn na wɔka? Akɔyɛ sɛ ɔde bankye kɔ ama fufuo wura. Da biara ɔtɔ no aboɔden ma wɔde kɔ sɛ sɛsi ara bankye no koraa mate so. Kɔ me fufuo no kasa koraa price no aba fam. Ɛsɛ wo so te so ma no. Sɛ price no kɔ soro a ɔmbɛ raise no ama wo. Because sɛ na ɛnɛ Nyame adom mmere bi na ɔmo bag yɛ sɛn? Mmere bi atwam na ɔmo bag yɛ sɛn? Ebi yɛ ebi yɛ 700, ebi yɛ 800, ebi. But yɛte so no sɛ yɛn ani agye. Yes, yɛte so yɛn ani agye. Na ɛdɛn na wo koko de yɛte so deɛ ɔwɔ adwa? Sɛ soro koko a ɛmo deɛ ebi bɛ sɛ dodoɔ na ayɛ kraba but koko deɛ yɛ maame no mo kɔ afuo mo brɛ. Ɛsɛ ɔno nso koko no ɔno nso sɛ ɔyɛ kra na ɛde kɔ hɔ. Sɛdeɛ wo deɛ no efi obi ma no so na ɛba ha a yɛate so. Saa na ɔso deɛ no akɔ hɔ no ɔno nso wate so. Te sɛ wate wɔn nso ama wɔn ani agye deɛ a koko yɛte so ɛma wɔn bo mfu so ɛma wɔn ani gye. Ɛnɛ nneɛma bebree wɔn yɛatete so. The man is working ɔyɛ adeɛ wayɛ adeɛ. MDC foɔ wɔn yɛ adeɛ. Wohwɛ mmiri bi atwa mu a beebi a Ghana edu yɛ no ɛna wohwɛ ɛnɛ a they are doing well. Sɛbi Africa na obi yɛ ade papa yɛ ntumi nka. NPP ni paa na ɔkamfo NDC saa. Oh, dabi o na sɛbi sɛbi sɛ wo maame nkwan nyɛ dɛ koraa na sɛ ɛsɛ ɔka sɛ maame nko nkwan deɛ nyɛ dɛ. Ɛsɛ ɔka no next time wasesɛm. Hey, your president John Dramani Mahama, big up to you. Wa wɛ adeɛ. Oh, wayɛ adeɛ. Oh, wayɛ adeɛ. Sɛ obi ka kyerɛ mi sɛ obi bɛba ama Ghana nneɛma bɛsesa se a mi ngye ndi. Wow. Because nipa a me werɛ hyɛ ne mu paa, me gye ne di paa sɛ ɔba abɛsesa Ghana ɛna ɛyɛ former president Akufo Addo. Wow. Oh, that man. Me se. Na wo gye ne di. Me gye ne di dodo. Me de me de me werɛ hyɛ ne mu dodo. Na fa ɔbaayɛ no nso ɛ. Oh. Ɔma broken heart. Ana. Ɛbɛdu mmerɛ bi na Ghana fo obiara kora ada ne mmaa. Obiara ka dan mu. Obiara ka dan mu. Wotumi paaki wo kaa na wafa trɔtrɔ. Ɛɛ na ɛyi ɛɛ gallon esi obiara boot. Obiara kuta gallon. Wobɛhu V8 a yɛaroll glass aba fam. Anaa do ata. Sɛ ɔsam sɛ ne ɔma fa paaki wɔn kaa ɛgyina ne trɔtrɔ. But obi aba just one year na wayɛ nneɛma sei a ɛsɛ yɛ salute no. Wayɛ adeɛ. Nipa yɛ adeɛ na wokamfo no a ɛna ɔyɛ ne more. Wɔn na sɛ ɔyɛ ade papa na wankamfo no deɛ a ɛbɛdɛ na ne ti mu bɛyɛ ne de asan ayɛ bio. Wɔn akɔsɛ obi akyɛ wɔ adeɛ a wankɔda n'ase. Sɛ sɛ ade no anyɛ ɔfɛ, w'ani ngye ho. Nti maama. Toa so. Bronze masalutu wayɛ adeɛ. Nti ɔntoa so. Ɔntoa so nyame nhyira no. Oh, wayɛ adeɛ. John Dramani Mahama and Mr. T sɛ ɛyɛ ɛmo yɛte so na mo ani agye yɛtete oil so na mo ani agye yɛtete petrol so na mo ani agye na yɛte koko so nko ade a mo se dɛ yɛto nnwom frɛ mo ɛ ɛsɛ ɛyɛ mo koma koma to yɛm daddy ɛnɛ yɛsɔre so no afutuo bɛn na wode ma ɛyɛ NPP amanyɔkuo no? Oh, afutuo a mede ma wɔn sɛ wɔn calm down. Wɔn ho sɛ abatoɔ a ɛreba yi deɛ nyame wɔn bɔ mmɔden sɛ wɔn seat no wɔn bɛ maintain wɔn seat dada no. Okay. Wɔn seat dada no a wɔn wɔ no wɔn try sɛ wɔn bɛ maintain saa seat no mu. Okay. Because wɔn ankasa no wɔn a mess up biribiara dada. For next na wɔn hwɛ nea nyame bɛyɛ ama wɔn because sisi a deɛ wɔn bleedi mogya tu wɔn bababababababa kwan bɛfa so a mogya no bɛtwa no ɔno na ɛsɛ wɔn hwɛ na wɔn hwɛ na mogya no twa. Asɛm bi wɔ hɔ a yɛn ka wɔ phone so, asɛm bi yɛn ka wɔ TV so. Wɔho beginning na nneɛma ɛkɔ so no sɛ na mpanimfoɔ no wɔ hɔ ɛdɛn na wɔn antumi asɔpo saa nneɛma no na wɔka ne adeɛ no awie mu no wosɛ ɛyɛ ɛyɛ ɛdɛ bɛn ɛɛ ekuo ɛ party ɛnti wɔn bra wɔyɛ nyinaa yɛn kan bom na wɔn nim sɛ party ɛna wodi obi tɛm saa woyɛ obi saa it's not nice nti nea meka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nyɛ abotrɛ na na kɛn no nso ɔnyɛ n'adwene sɛ ebi a ofi NPP mu aa. Ɛna ɔno nso ɛyifoɔ na ɛfrɛ no, the base foɔ na ɛfrɛ no. Na menim sɛ ɔbɛkɔ anaa ɔnkɔ, ɔno deɛ me menim n'adwene. Ɔnkɔ dabi. Ɔse ɔntumi mfiri NPP amanyɔkuo no. Saa na ɔka. Wɔn sɛ adeɛ bi wɔ hɔ a wobɛyɛ w'adwene nanso wobɛda one day no wobɛtumi asesa w'adwene. Wɔn nti wɔn bɔ mpaeɛ no ma kɛn nsesa n'adwene. Ɔsesa n'adwene deɛ a asɛm aba NPP mu kakra mewɔ no no. Mr. T sɛ ɔsesa n'adwene deɛ a na neɛ asɛm aba NPP amanyɔkuo no mu. Abusua na deɛ da yɛkɔ so ya ɛne pitire. Aane yɛse agorɔ ɛyɛ dɛ no na adeɛ nso ɛsa akwantufoɔ. Ɛno nti ɛnnɛ ɛha na ɛberɛ bɛma yɛn kwan ne yɛde dwumadie no nyinaa ɛbɛsi. Ɛbere pɛm yɛbɛsan ahyia bio. Me din no de Shade. Me ne Mister T a ɔtɔn ntaadeɛ ɛwɔ ɛyɛ NPP office, ɛbea a yɛfrɛ no Abɛka Fadama NPP office, Bronzely Boutique ɛne yɛne no atwetwe nkɔmmɔ no. Aane, ne number no yɛde bɛto dwa de ama wo. Nti wobɛtumi afrɛ no. Ntaadeɛ bi a wopɛ no wobɛtumi aba abɛgye bi ɛwɔ ne hɔnom. Na ɛnnɛ wohwɛ me tirinwi a ɛhyɛ me a, Yee Joe One na ahyɛ me tirinwi kama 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 kama. Joe One Nyankopɔn nhyira wo. Ɔwɔ La Paz, New Boy Town, New Overhead na Kwantempoa no nso a wobɛtumi afa hɔ. Woduru hɔ a wode bisa Joe One akwadaa koraa ɛbɛkyerɛ wo. Nyankopɔn nhyira Joe One paa. Abusuafoɔ yɛma wakɔ ababa GK Travel Hotel Saarbrücken Germany Global flight from Ghana China Dubai Explore the world with us Run and fly to Ghana, yɛbɛma wo train from baabi a wɔ biara wɔ Germany aberɛ ɔhaw ne ateetee bio no na wode akɔfa wo plane. Wodu Kotoka International Airport nso yɛbɛtumi apeke wo wɔ airport to your destination. And mo a mopɛ sɛ mokɔ holidays nso ebia na moyɛ mo project mu nya baabi a mobɛtena anaasɛ mo project wie nso yɛbɛtumi ama mo Divine Space, yɛbɛtumi ama mo GQ Luxus Hills Hotel ɛwɔ Akuropɔn Akuapem. Aha we make travel also stress free. Travel management expert in traveling. GQ Travel Hotels. Call us +49 17996 4242 +49 1521 485 2424. Check us on our website gqtravel-hotels.com. GQ, stay connected.